and you cross on the money was so. I Daasebre Osei Bonsu II and Asante, if you see it now. That's your know. Here is a phone now. Here about my girl, I found it to my friend. One the better boss every day. If you see it now, that's your know. Asante Mampong. Yo, somebody, I don't touch more than so. Bijaka Samono, Adiama. Dawasi. Nana Ejura Burma Osai Otosumi Nana Equatua Ejura Hima Ejura MC Anam Senior Obae and then Pennyfo Amufri Assembly Ebae. Such is Zongo and a Umpennyfo Mobile Asafo and Pennyfo Chief Imam heads of the security services are more Umpennyfo a trensa Ephraim a year and Central for and senior from media personnel. Mijra Nana Ejura Burma Osei Anemu Emma Munya Aquaba at the bar and the Jumadie Nana Jumadie a crash for no essay at the press launch. A year such a young festival a day anymore. And no home and a day to ya and a bunny jean. Na a year young festival, dear. A free and more attention than I know to Chilukuri. And a day assessor a fine year a day anymore. A young festival. And home about some lady. I'm repamono, Yabetti. Na
afi adie no ekosi bosome October ya bosome etoso edu efiri eda dunsia 16 ade kosi 25 October in ade ba celebrate festival no traditionally and as a farm amremu a festival no ni fiada ifiada no ebe mamra ekyerɛ yɛhyɛ anaasɛ ɔhyɛ fa no nanso so ɔhene ɛbaeɛ bɛyɛ mfeedu akyiri no sɛ yɛhyɛ fa no a nkɔyɛ da koro atuma ɛde hyɛ ɛfa ebi a naawɔtwe ne nna kakra nti ɛno ho nhyehyɛe no soso no mefiri ha a ɛde ɛno nso ɛbɛto dwa ama obiara ahu ɛnɛ deɛ sɛ wabɛduru ha a wonyeraeɛ wabɛduru bɛma ɔsɛnkye deɛ n'ahemfie na yɛyɛ no sɛ yɛafrɛfrɛ ɛyɛ nsɛntwerɛfoɔ sɛ ɔmommra mmɛtie na yɛmfa nto dwa sɛ sɛnea yɛ no afe biara no afe wei soso no bayɛ anayam festival no ɛbɛba so na nhyehyɛe kakra ɛwɔ mu no so no ɛde ato dwa na moadaroma moabɔ ho dawuro ama amansan nyinaa ate nti mɛsrɛ kwae na makɔtena ase na mekɔ a ɛyɛ Nana Ejura hene ne konti hene ɔbɛba na afei ɔbɛtase no maako ne yɛbɛyɛ no program no nyinaa mu no festival no efiri sɛ yɛbɛhyɛ aseɛ ɛde akɔ akɔsi na wieɛ na ɔde ano soso ato dwa ɛma mo nyinaa akɔ aba Barima Osei hwede ɔtɔ so mmienu Nana Ejura hene ana me maame Nana Akuyati wɔ ɔtɔ so mmienu Nana Ejura hene megyedi sɛ megyina protocol a me wɔfa Nana nifa hene ɛsrɛeɛ ɛbobɔɔeɛ no so a ɛbɛma yɛ akɔntɛm kakra nti megyina ɛno so na masrɛ mpanimfoɔ nyinaa sɛ ɔma me kwan na memfa Nana Ejura hene n'afahyɛ a afei yɛhyɛ no ɛho nhyehyɛeɛ ɛnto dwa buroni bɛka sɛ outline ne mpɔmpɔnsoɔ no ankasa deɛ ɛwɔ me wura no na nneɛma kakra a planning committee yɛahyehyɛ ato hɔ no ɛno ɛna mede bɛto dwa na medi kan ka sɛ yɛahyɛ aseɛ mpo dada yɛdi kan aka kyerɛ education director sɛ efiada bi a ɔma schoolfoɔ ntasetase ɛkwan ho ne ɔmoma ntamu Roberts ne konko ne nneɛma a ɛgugu hɔ nyinaa ɛfiri sɛ afahyɛ yi ahɔhoɔ bebree ɛba abɛwo yɛn na ɔmo ba no te sɛ ntwerɛfoɔ yi ɔmo ba a ɔmo phone koraa ɛtumi de nneɛma bebree kɔ nti yɛbɛhwɛ sɛ ɛfiri saa mmerɛ yi a de kɔsi afei awieɛ deɛ yɛbɛhwɛ ama biribi biara a ɛnna yie biara yɛde ato yie sɛdeɛ Nana nifa hene kaeɛ no yɛhyɛ afahyɛ no ase October bosome dunum ne da ɛtɔ so edunsia 16th October ɛna yɛhyɛ aseɛ na
Unyina beji atum se bibia na hyase no ye de twedi ampon nyankopon ene hyase aninti na Ejura hene asre ne chief imam ene Sarchin Zongo eni imam fo a ewo Ejura asase so nyina se edafiada no omo emfansi ho emfansre mpaye emfama Ejuraman emu mpanimfoɔ emu nkwaraa mmaa mmarima bibia ɛfa Ejuraman ho deɛ ɔmo mmɔ mpaeɛ ɛmfa mma na afe a yɛwura mu yi ɛnyɛ afe pa ɛmfa nhyira ne yiedie ɛmmerɛ Ejuraman ɛno firi hɔ a ne memenda no yɛn nyinaa yɛbɛka abom anɔpa tutuutu bɛyɛ nonsia ɛde ayɛ clean up exercise kɛseɛ paa baako ɛde asiesie kuro no mu nyinaa ɛde ahyia nananom ɛne ahohom ɛbɛwo yɛ nyinaa yɛwie a ne kwasiada asɔfoɔ ɛkɔ asɔredan mu a ɔmo nso ɛde mpaebɔ naa bi ɛbɛtoa so ama yɛde awura afahyɛ no mu ne dwoada Nana Ejura hema ɛbɛsoma ne mma mpanimfoɔ no bi ɛne nananom ahemfo no bi ama ɔmo akɔ akɔhwɛ Ejura dwa no sɛdeɛ ɛteɛ akɔ mu nsira ɛde abɛbɔ no amanneɛ ɛnyina nim sɛ ahemafo a wɔdwom hɔ nyinaa Bayerɛ hema Bɔɔdeɛ hema Wanwan hema nyinaa ɔmo nyinaa hyɛ Nana hema ase na ɔmo yɛ adwuma no wɔ hɔ de ma no nti da no ɛne adi asi hɔ a Nana hema bɛsoma ama ɔmo akɔ dwom hɔ ɛnsrahwɛ na ɔmo de hɔ amanneɛ nyinaa bɛbɔ no adeɛ kye benada a yɛn nyinaa bɛyɛ health work yɛbɛtenetene yɛabom yɛbɛstarte firi kurotia ɛde akɔ akɔsi hospital hɔ na yɛasan ɛde aba yɛba bɛduru a Nana Ejura hene bɛkasa akyerɛ yɛ kakra yɛfiri hɔnom a yɛde agodie a Broni bɛkasa indoor games ɛyɛ ludu ɔware ɛne nea ɛka afei wei deɛ no yɛde abɛɛfodie bebree aka ho a ɛnika paa ebi wɔ hɔ koraa nneɛma bi deda so a wotumi nya a ɛsom bo yie paa ɛti saa indoor games no ɛbɛsɛ sɛ wo a wopɛ akyɛdeɛ bi afiri ɔhene hɔ deɛ saa da no ani wo ho mfirim ɛsɛ wowɔ hɔ bi ne wukuada ɛnso Broni bɛkasa yɛato ne din sɛ youth day ɛda no yɛde si hɔ mmabunu ɛda no yɛde bɛyɛ games saa na ɛno deɛ ɛnyɛ indoor games ɛyɛ outdoor games yɛbɛbɔ football Nana nifa hene sɛ ɔbɛbɔ bi n'akyeama hene bɛbɔ bi ɔmo aka deɛ menka yɛ team no ɛsɛ a mobɛhwɛ yɛ bɛmate yɛ team no ahwɛ ɔmo training baabi a yɛ training koraa no yɛnka nkyerɛ mo na yɛnim sɛ asɔfoɔ nyinaa bɛka ɔmo ho abɔ mu ayi team assembly bɛyi ɔmo team security agencies bɛyi ɔmo team chief imam ɛne ne mpanimfoɔ ɛna Sarchin Zongo ɔmo nso bɛyi team assembly members ɛwɔ Ejura ɔmo nso bɛyi team ahenkwafoɔ ɔmo nso ɛbɛyi ɔmo team nti saa teams yi nyinaa bɛbɔ gala fɛfɛɛfɛ na yɛwie a ɔhene cap no last year ɔmo agyeeɛ no afei yɛbɛhwɛ ɔmo ɛbɛgyeɛ ɛne prize a ɛda so a ɔmo de bɛkɔ games no ɛne ada no nyinaa prizes wɔ so na anɔpa tutuutu no yɛbɛyɛ bicycle racing yɛde bicycle ɛbɛfiri ha sei megye di sɛ ɔmo bɛkɔ bɛyɛ kasɛɛ hɔ baabi na yɛasan de aba first 3 riders a bɛtumi akɔ aba bɛduru within a record time no
ɔmo nso ebenya ɔmo akyɛdeɛ efiri ɔhene hɔ. Ɛno efiri hɔnom a na afei yɛwura afahyɛ no mu a no afahyɛ no mpɔmpɔnso ɔbobɔ ba. Yɛwada no anɔpa ekosi na wia no yɛbɛ di agorɔ wɔ pɔtɔ yi so wɔ ha Ejura hene pɔtɔ yi so. Tribal heads ɛde ɔmo team bɛba asa ahodoɔ a yɛwɔ wɔ tribes no nyinaa mu te sɛ Nana Kyerɛmadehene bɛlidi Fɔntɔnfrɔm ne yɛahwɛ na Dagombafo aba na Wemu aba tribes a yɛne ɔmo akasa asie no nyinaa nso ɛbɛba bɛgoro ama yɛahwɛ ɔmo agorɔ no sɛnea esi teɛ. Yɛwie a awia no kɔ n'anwummerɛ no yɛn nananom akɔmfoɔ nso bɛba na ɔmo nso abɛte adaban ɔmo ba bɛkɔm kakra akyerɛ sɛdeɛ ɔmo nso ɛdeɛ no ɔmo yɛ no obiara kyerɛ n'amammerɛ nti ɔmo nso ba bɛkyerɛ ɔmo amammerɛ kakra akɔsi anwummerɛ bɛyɛ no 9 na anwummerɛ na ɛna Nana Ejura hene ɛde bayerɛ bɛkɔ nkonnwadam ama n'ahemfo no aka no nso a ɔmo nso ɛyɛ bi no nso atumi di ɔmo deɛ akɔ. Ɛno na kyerɛ sɛ yɛwura afahyɛ no mu. Nana Ejura hene ɛde bayerɛ kɔ nkonnwadam mu wie a na afei ato amammerɛ nko a. Ɛno nti ne fiada no anɔpa Nana Ejura hene bɛkɔ nkonnwadam akɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ biara ɛsɛ fata ɛde ayi ɔman no ho musuo biara ɛsɛ sɛ ɔyɛ na owie a ne mpanimfoɔ no nso ayɛ bi. Ɔmo wie a saa da na yɛbɛyɛ quiz competition ama schoolfoɔ ɛti schools no ɛbɛba na ɔmo abɛkyerɛ ɔmo bɔberɛ. Schools a bɛtumi awini first, second, third prizes no nso ɔhene akyɛdeɛ ɛwɔ hɔ ma ɔmo. Ɔmo nso bɛnya ɔmo deɛ. Na nwummerɛ no ɔhene wɔ anwumtofoɔ bi a ɔmo ne dɛdɛɛdɛ te sɛ akoro no ɔmo nso bɛba na ɔmo aba abɛto nnwom ayi Awurade ayɛ. Na megye di sɛ yɛn nyinaa yɛbɛba na yɛabɛka saafoɔ no ho na yɛayi Awurade ayɛ saa fiada no anwummerɛ no. Memenda no ɛne ne mpɔmpɔnsoɔ paa. Memenda no ɛna Nana Ejura hene ɛbɛtena dwom na wagye nkyia na wahyira ne manfoɔ. Obi biara ɔwɔ akyɛdeɛ, obi biara ɔwɔ biribi a ɛyɛ ahomka a wɔde kyɛ ɔhene ɛyɛ yie no saa da no wɔde bɛba na wɔde abɛyi ɔhene ayɛ. For afe mu no nyinaa ɔde ne kra ne mogya ɛne ne nipadua asi hɔ de asom ɔman no. Yɛn nyinaa nso bɛba na yɛaba abɛyi n'ayɛ na wɔahyira adwuaman nyinaa saa da no. Yɛwie a ne kwasiada yɛn nyinaa bɛhyia wɔ aha yi a na yɛayɛ ɔsom kɛseɛ ɛde ada Twɛdi Ampɔn Nyankopɔn ase sɛ ɔde yɛn awura afe foforɔ mu na yɛasrɛ ne sɛ afe yɛdi yɛn anim no ɔnyi musuo ne esan ɔhaw bi mfiri yɛn so na ɔnsan ɛmfa yɛn wura afe a ɛbɛsan di yɛn anim no. Nananom kakra a yɛahyehyɛ wei ɛyɛ tɔfabɔ me wura ɛbɛda ne bɛsa ne mu na wakyerɛ afe yi na ne so ade ho ɛde akyerɛ ɔman no nyinaa. Meda mo ase. Ya ne yɛwɔ botae ɛwɔ a yɛde afe yɛ botae no yɛn nyinaa nim sɛ adwira yɛfa pem ɛyɛ kuayɔ na sɛ yɛgya kuayɔ wɔ yɛn akyi a yɛkɔ a yɛbɛkɔ akɔpem. Ɛti yɛkɔ yɛn anim nyinaa no yɛne yɛ kuafoɔ ɛna ɛkɔ. Ɔhene ɛmpa ɛbɔ ne da yɛso kɛseɛ paa yɛ sɛ obi bɛbrɛ na ɔde n'aduaba ahyɛ fam na Awurade nso bɛtɔ nso paa gu so na aba bebree na
yɛn nyinaa nya bi adie na ɔmo a tenkran ne kumase nso anya bi adie ɛno ne n'ani so ase hu ɛno nti Nana apiati wa awoye Ejura hima. Nananom atrankonya. Sarchin Zongo. Chief Imam ene ne mpanyimfo nyinara. Aban dwuma e form mpanyimfo a mprempre mo wa ha. Heads of security agencies a moso mo wa ha se. Political leaders a sabre moso mode enije abeka yewa. Ejura man ne memma. Friends of media. Obi biara wa bia me fa kwa so na yada mo ase bebre. Asede edika no me de ma na ne Nyankopon se mfie du mu ani. Mfie du ni afie twa mu. Tie wo celebration amu. Ya me e kan ho ne nananom e de bere ma be se akunya kese so. De be se akunya kese so. Nyankopon aboye ho ban be se ne wahwe ye so a yante atenka bone biara. Me da me mpanyimfo ase pa a wo dosronko a wo so bo bechidom a wo mu da so kura mi mu wo mu nyem mu da biara da. Project a mote se wo kan wasem nyina me mpanyimfo ne kura mase. Ma me ne wo mu nyina na fa ho adwena yetimi yes a project no e de boa yi kru Ejura ama Ejura afa ne ntima bafra. Sechere ne yam festival na sechere ba idea ya yedi. Eye afasha afibia yeye. Faso de boa kekan ye hubom odokwanso. Ma ye man ye nananom ewo akwantuom no wom kame wom nyina ba fie. Ebe hwe modern bo nananom so ye bo se ye ni wo man na bro. No mo so de wo advice abre ye ne ya di advice no ne ye de akekan ye de ho. Ne ya fese Ejura man be fa ne ntima ba. Na afiwe festival no de ye kese pa. Eno nti na ye di kan atu din a kire se de festival no ebesi akọ ansa adana nkasa du. Eni say so uhwe Ejura ya bakosem a yewura ne Mamponghene ya manhene no wono no ofre Asante ayase ba ya bedru Mampong odru Mampong na chese Mampong no woso wonko hokra tina se o tre na chemu otutu anamon bedru Ejura ha sei obeku Ejura ha nyina na odi Ejura kuro no woje safo a ewa Ejura kuro mu ha sei no de share ne bansa ono ani bakan ne ba wo na wodi kan wodo no pa no de ne betre Ejura ha no de Ejura safo a share ne nsa ne ba tina ha me di kuro no safo nyina share nsa woni obi am pre kuro no fa som o mafo na be som me Mamponghene so mpanyimfo se ajabi wa ajabiti ase ye manhena ne ne wa ha no Nyankopon afre no wato ne nsa afre no wo fa ase ankasa aba besi nanan nto no so hwe amamne kwa so no wo hu se ni kuro kese a wuyi Mamponfru wa etoso ene ni kuro Ejura Ejura de wo be kun no ati kuro no si ho nto adu bra Daasebre Osei Bonsu otoso mensa eba onu ankasa ne kuro Ejura enu so ka ho nene ye se dwumade kese we e de apa ho se yesu yesiese yechi ye de ahia yewura oba ne kuro mo ti yesiese kwan na ye de ahwen Daasebre Osei Bonsu a otoso mensa Mamponghene so uhwe ye program no so a ya tro bibi ho Daasebre Osei Foundation ye bie foundation aka yidwumade a ye nyina ho eni se foundation no so ebam na ye de abeye emwa ama oman no biem se ade ba ko a ede foundation no koma so pa ne se ye pese ye si baby school e wadra baby school no e ye nkwala a wo mu ne eja wo mu ne na wo ma toto pa ha na yetimi koto wo mo twene baabi na oye nya hwesofo papa bia no
Paramount Foundation de ato wɔn akoma so sɛ wɔn adwuma wɔn bɛn ne sɛ sankwala no wɔn bɛbɔ wɔn ba. Yɛntumi nyɛ abra adwiraman monka ho. Mia me na nanma me ne mo ete akonya so yɛntumi nyɛ abra mo so monka ho. Me ma me akwati wa obatan yɛntumi nyɛ abra wonka ho. Politicians, civil servants, especially assembly. Any obi biara sika kakra wo nsɛm no adu bra mo so mo ba mu abɛboa yɛ. Na yɛtimi asi baby swom kɛse wa adwira ase. A yɛde bɛhwɛ sankwala. Nyankopɔn de sase de no ahyɛ yɛn sa. Sɛ sankwala bi etesa no sɛ yɛtena sɛ ne yɛhwehwɛ sankwala no kyira kwan. Na yɛanhwɛ ɛmo ebetimi de aboa sankwala no ne sɛ yɛanhwɛ ne sɛ Yesu Kristo ba. Ɔnhwɛ wo besan ɛho akɔ. Adentira. If say yɛdane yɛchi ama sankwala. Ne mo sɛ yɛhwɛ na yɛhwɛ enkwala no na de sɛ yɛyɛ no yɛyɛ de bɔ ɔmo a yɛnim sɛ yɛnhyira no Nyankopɔn bɛ ka bɔ ho bebree. Sɛ hwɛ nyanka no ne Nyankopɔn so wɔtu yɛnhyira no. Sɛ ne yɛhyɛ wa yɛnim sɛ wiase nyinaa yɛtie yɛyi. Yɛfa kwan wɔ so ni ato yɛnsa afrɛ ɔmo. Sɛ 24th of October. Ɛna yɛ afahyɛ no mpɔmpɔn so sɛ de yɛkyerɛ ma kan yɛ. Yɛato yɛnsa afrɛ mpanyinfo bebree. Ghana Mampong so yɛato yɛnsa afrɛ no. Ashanti regional minister Oba. Ɛna yɛ papa nkasa Mamponghene nkasa so. Ɔbɛwo so no ho wɔ kurom ha. Atena kwaka mu firi tire kɔpem tire. Ayɛ sɛ kuro no Ejura kuro no ɛyɛ ne dia. Ɔno so ba. Ɔne ne yankofo amanhenefo bebree. Ne abrempɔn ahodoɔ nyina ɛba kurom ha. Na afiwe yɛ botae kɛseɛ ne sɛ de mu hu yɛ no de ɛka ho a ɛda yakoma so paa. Ɛne sa baby swom no. Momna na momɛyɛ yɛ moae. Ne nnɛ ne kyene yɛ yɛntumi mpagya wɔn dan ankwala no bɛtena mu. Baabi a akyerɛkyerɛfoɔ bɛtena. Baabi a doctors ɛne nurses so bɛtena wɔn ne bɛhwɛ nkwala no. Yɛntumi mpagya nso wɔ ɛnnɛ ɛne kyene yɛ. Timo baaya yɛfa kɔ so ne adam ase bebree. Mpanyinfo a mo baaya yɛne mo ntam ndɔde yɛntumi nka. Bibie ni ho a yɛyɛ wɔ adwira ha mo adane mo akyama yɛ da biara. Ɛyɛ yɛ fɛ ɛbro so. Sɛ ɔhene otu krom na sɛ wo yɛ dwumadie bi na woto nsa frɛ mpanyinfo. Na sɛ ɔmo ba ɛno kyerɛ ɛdɔ a wo ne wɔn ɛwɔ. Ɛkyerɛ ɛdɔ a wo ne wo kuromfoɔ ɛwɔ. Obi wɔ hɔ a wo yɛ program na wo invite wɔn a obi ama Obekone ho nyina yɛ empty. Na we dia na yɛse yɛ ne media fo nko na Asia. Ba yɛhwɛ me benku ne me nifa na me hwɛ ɔdɔ mo anyi na di akyerɛ ya. Na ɛyɛ ɔdɔ a ɛyɛ soro nkokura. Ti me de ma sɛm kɔ wie me fa so na madam nyina ase. Ɛwɔ ɔdɔ soro nko a mo anyi na di ɛde akyerɛ yɛ. Sɛ de na na kontre ɛka asɛm no ya hyehyɛ ne pɛpɛpɛpɛ afahyɛ no. Sɛ da bia wɔ de yɛyɛ. Ti sɛ wo hɔ na wote sɛ nnɛ yɛ nyina yɛ kɔ communal labor. For pickers, for Wellington boost, Bessie Yanko. And there, now to say, a cobobola. Kosha on Papa Branebo, I don't know, I'm Mr. Mabo, maybe. Made a famina go. Made a go no match a board at one. Into Yanina for or dog. Now, young fan trade, I say, Nipa Bako. Very much, where your dog. Send me paying for you now, say, or dog. Yen Monday, you need to see me be our baby. Empire near say young couple on cost no on my yes out done. On tre or donumu na yentimin snatcher na a drama and cost on funny intimate purpose. Yet the money na see. More mufri commerce by ye media to my mobile GFP. And now who draw me to be body in na. The way I see. I was not so more in a dear. Mon cost na mon ton drama. Mon cost na mon ton near my ye. Mon cost na mon ton near my here. A beboa am I a crew Ejura. A coso a fun intimate. Yet the young couple say. Yet the money I say. See, so now I just say I take up a track. Then I just say and I am very much the so I am a brother. Nana Adam come a brother who quite a young water. And if you see it, yes, and so. That's just very much not so good. Not remember that I suffer so much. Sada Mama Binky. Okay. Mama Binky, consider you in the bus. I don't know.